Menim no yie sɛ Kristo adom nti wobɛyɛ nhyira. Amen. Adɔfonom, anidahɔ yɛ. Sɛ ɔyɛ nipa no ama ani da hɔ a, ɛboa wo. Paa. Ti asɛm no ye. Ɔkwasea, da bi ade deɛ nyɛ di no. Oh. Bɛrɛ mpanimfoɔ so ɔkwasea ne ti a. Agorɔgu. Na agorɔ gu. Sɛ wobɔ nyansapɔ a, ne sane yɛ dene. Ɛdene. Sɛ onyansafoɔ, yɛbɛsane w'adwene mu. Mhm. Agye deɛ okura adwenhare. Yɛwɔ ti dane nipa hmm. ɛne ɛwɔ nyansafoɔ. Yɛwɔ ti dane nipa ɛne ɛwɔ ti bɔnko so. Hmm. Yɛwɔ nipa a wɔanya n'adwene nyina ɛne nipa a ɛɛ sɛbi nsuo gyina ne tiri mu. Hmm. Mafutu a mede ma wo yi wosɔ ma ɛbɛboa wo. Amen. Mma mu ani nna hɔ. Ɛnyɛ adeɛ hyɛnhyɛn nyinaa na ɛyɛ sika. Oh. Asɔfoɔ abu, adiifoɔ abu. Ɛne deɛ na mekasa fa adiifoɔ ho. Mekyerɛkyerɛ wo bɛduru baabi. Na mepɛ sɛ woyɛ nitefoɔ. Heaven nti na wokɔ asɔre anaasɛ w'adwuma bɛkɔ so. Ɛmu deɛ he. Heaven nti na wokɔ asɔre anaasɛ wobɛnya kunu aware. Ɛmu deɛ he. Heaven nti na akɔ asɔre anaasɛ wobɛnya aburokyerɛ akɔ. Ɛmu deɛ he. Oh. Menim obi a ɔte aburokyerɛ nso sɛ sɛ ne kɔn nɔ No. Wate aseɛ? Yes. Menim obi a ɔte aburokyerɛ o nso ne kɔn nɔ hɔ. Kraa. Maa bi frɛ me firi US. Ɔsɛ sɔfo, matena US 25 years. Sɛ sɛ me kɔn nɔ US. Metie message na mepɛ sɛ meba Ghana na me nso me ne wo bɛnante na metie Nyame asɛm kɛkɛ. Amen. Na ɔkaa na mɛsere adɔfo nom yɛkra no hia nkwagyeɛ oh. ɛkyɛ nipadua nsɛnkyerɛnne nsɛnkyerɛnne a bɛnyina asase so nyinaa no ɛyɛ benefit for your body hmm. ɛnyɛ benefit for your soul nti sɛ yɛakasa kyerɛ wo a fa koma pa no tie amen amen all the miracles in this earth ɛkɔma wo body mm. But wo soul adeɛ a bɛboa no yɛ the word of God. Wate aseɛ? Yes. Nti ma nsɛnkyerɛnne nwi ne heart. Amen. Na mmom ma the word of God nwi ne heart. Nwi ne heart. Ɛyɛ adeɛ ehia me paa. Dabi a meka biribi sɛ sɛ ɔtena wiase mu na ade w'ani to na difoɔ difoɔ a ɔne bɛteɛ no akɔ bonsam gyem. Kɔsɛ difoɔ no aba Ghana ha no ɔmo nsua twerɛsɛm. Ɔni time. Tam biara Bible no ɔnka ho. Yɛwɔ binom a wɔn pirikyi si a ne yɛtwerɛtwerɛ quotation. Bɛsɛ ɔbɛkyerɛ mu ɛne asɛm no. Nti message a mede ma ɔno ne sɛ hwɛ wɔn a wɔso wɔyɛ difoɔ no yie. Ɛnyɛ nkwagyeɛ mu na ɔde wokɔ. Hwɛ wɔn yie. Ɛnda mekyerɛ wo sɛ wokɔ difoɔ asɔre a hyɛ no nso. Wɔnhwɛ yie a wobɛyɛ bɛyɛ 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 saa de awu. Asɛmpaa o, asɛmpaa. Wobɛyɛ sɛ obi yɛ me ɛna obi ha me ɛna di mu obi di m'akyi wobɛyɛ saa na ade awu. Wobɛwu obi a. Wate waseɛ sɛ Kristo honhom te wo mu a woso kyɛn bɛyie. Amen. Wate aseɛ. Yes. Sɛ wo sɛ Kristo honhom te wo mu a. Woso kyɛn bɛyie. Woso kyɛn bosom. Ah. Sɛ Kristo honhom te wo mu a. Hmm. Woso kyɛn bonsam. Amen. Tí asɛm ni ye. Wɔtwerɛ sɛ ɔbɛpɛkyɛ Satan ɛwɔ wɔn nan ase. Wate aseɛ. Hmm. Nti why sɛ God spirit te wo mu na wokɔpɛ nsuo na ade apam Satan. Ah, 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 Bɛbam sɛ mu nti asɛm ni yɛ o. Good. Bible sɛ Honhom Kronkron no a wɔabɛkyerɛ mu no wɔso kyɛn deɛ wɔadi kan wɔ wiase a wɔne bonsam. Amen. Amen. Ti asɛm ni why sɛ God spirit atew mu na wokɔpɛ wɔde sɛn kosua. Amen. Amen. Ansa na bonsam a ɔhaw no atumi afiri wo ho. Ɛma yɛ nfulu. Good. Don't be a stupid. Amen. You need to sit down and sense it. Amen. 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 Nti na mebu sɛ wɔ sɛ heaven no botae bɛyi nti na ma wokɔ asɔre. Ɛne sɛ heaven di a tie me na tie ne yie. Ɛkwan a yɛfa so ade a yɛbɛtumi ama wakɔ heaven ɛna meka kyerɛ wo yi. Amen. Number one, sɛ ɔbɛgye Yesu Kristo adi wakoma nyinaa na ɔkra na wadwene nyinaa. Ɛnyɛ wadwene no bio, wadwene no nyinaa, wakoma nyinaa ne ɔkra. Wode bɛdɔ Awurade Nyankopɔn. Wowie a na wadɔ ɔnyɔnko sɛ wo ho. That is number one. Number two, sɛ wobɛgyae bɔne yɛ. Amen. Ti asɛm no yɛ o. Ɛne bɔne ntam nyɛ dɛn? Ɛnte. Ɛmfa bɔne adamfoɔ. Amen. Amen. Sɛ yɛka sɛ wogyae bɔne yɛ a, asekyerɛ ne sɛ Satan control bio. Good. Satan ntumi ma w'adwuma ama wonyɛ. Nyɛ. Sɛ ɔyɛ aseɛ. Always awurade no a wagye no adi no ne honhom bɛba abɛtena mu ɔno na bɛ control. Nti number two ni sɛ wobɛgyae bɔne ɛyɛ. Amen. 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 Na wagyae bɔne akyiridie. Wode aseɛ. Yes. Na ne bɔne ba sakɔɔ mu no mo ntam ayɛ dɛn? Ate. Apam a ɛda wo ne bɔnefoɔ no ntam no break no. Ti asɛm no yi. Number three, sɛ ɔbɛma kwan ama God spirit abɛdi wo nipadua so hene, ɔkra so hene. That is number three. Ɔbɛ control wo soul. Ti asɛm no yi. Na soul no nso control body. You can't think for yourself. God spirit abɛdwene ama wo. Ɔde aseɛ. Nti woka Matthew chapter 6 a, ɔsɛ nwenwene ɔkyena ho, ɔkyena no bɛdwendwene ama wo. Na da biara bɔne dɔɔso ma da no. Ɔde aseɛ. Na Peter nso aka kyerɛ wo sɛ fa wo dadwene ne ɔhaw. Ato ne so. So ɔdwene Ɔde aseɛ firi sɛ Ɔdwene ho. ɔdwene wo ho. Nti you don't think for yourself. Hyɛ saa de no nso. Atwa sɛ number hyɛ no nso na ɔtere. Three. You can't control yourself. Sɛ wonya bɛgye Yesu Kristo di na wogyae bɔne yɛ a, na wɔn nkonkron bɛtena mu a, wɔn nkonkron na ɔbɛ control. Ɔcontrol so. Ɔdi tete ma wo. Amen. Amen. Ɔne n'anim deɛ yɛ na ɔde bɛma wo. Mepɛ sɛ obi a wote a hyɛ no nso. Wopɛ sɛ ɔkɔ heaven paa deɛ a, nsɛm a mebobɔ so yi, take it serious. Amen. Amen. Last na meka biribi sɛ prayer is nothing. Mete ne radio bi so sɛ obi sɛ ɔkwasi awia se mpaeɛ nyɛ. Na me sɛ yes, it is nothing. Prayer means a communication between man and the spirit. I am nothing. But the word of God is something. Amen. Amen. The word of God is something. Why sɛ kasa? The word of God is Christ. Christ is life. Yes. So what I say? The word of God is Christ. Christ is life. Man so need life, not communication. Amen. Amen. My soul, you need what? Life. My soul need Christ more than anything. Ti asɛm ni. Nti obiara a ɔpɛ sɛ ɔnya nkwagyeɛ no, asɛm a mɛka ne nɛ no, hyɛ no nso. Sɛ God spirit control a, you become a child of God. Wobɛyɛ Nyankopɔn deɛ ɛba. Maame nkɔ number four. Be holy to Christ. Be holy to Christ. Amen. Amen. Be holy to Christ. Don't commit sin. Don't commit what? Sin. Be holy. Your outside in, indoor. Wafie ɛne wabɔntene. Wadwuma mu. Be holy. Wate aseɛ? Sɛ wakyerɛ sɛ sɛ kɔnkɔn yɛ ni mu a. Oh. Obi nhunu Nyankopɔn. Wankasa sɛ mpaebɔ ni mu a. Nanu mi ka sɛ mi si prayer ntumi make you holy. Dabi o. Prayer didn't give you holy. Good. That is why I say nothing. Prayer ntumi ma holy, but the word of God gives you holy. What am ma aseɛ nyame asɛm ɛbɛ mu ayɛ kronkron nyame asɛm ɛna bɛtumi ama ayɛ holy asekyerɛ ne sɛ bible sɛ ɛɛ ɔse ɔkan ɔse ɛɛ gyidie nam nyankopɔn asɛm so na ɛba fine sɛ deɛ ɔgye di no monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ ɔnni deɛ mahyɛ nyinaa so wanka sɛ deɛ ɔgye die no mommɔ mpaeɛ ma wɔn. Ɔse nkyerɛkyerɛ. Wate aseɛ? The word of God make you holy. Amen. Amen. Ebio, magye Yesu Kristo di that is number five. Makwan na the blood of Christ and sanctify your soul. Makwan, wate aseɛ? Sanctification is so important. Nti ɛntra sɔre nka sɛ mekɔ asɔre wabere koro a wɔkra no nya ɔgyeɛ ɛna bi o God spirit ɛna kyerɛ mu with that sanctification ɛno nso hyɛ no nso God spirit ɛna kyerɛ mu with that what sanctification nti mo hwɛ mo adiifoɔ no yie mese ɔsɔfoɔ bi a ɔpirikyi ɛka kyerɛ ne nsɔre ma sɛ heaven ni ewiase ni mese mo sɛ momfa heaven na moanya nkwa no saa sɔfo no mene ne yɛ ta wate aseɛ ɔkyerɛ no kora kwan na obi a ɔka sɛ bra awoɔ na apɛ mɛma bi metumi so ɔnka yɛ ho ɛnwanwa sɛ te asɛm no ye yɛdeɛ yɛboa no yɛnhwete yɛakoma so adeɛ ne sɛ nnipa awia ne nna di wɔ asase wei so a ɔbɛsa akɔ nkwagyeɛm daa nkwagyeɛm. Amen. That is their aim. Ɛnyɛ sɛ awurade ntumi mfe anyɛ nsɛnkyerɛnneɛ o. Nyɛ saa. Christ te sɛ ne da ɔte sɛ nnɛ ɔte sɛ daa. Every day he perform miracle. Amen. But nkwagyeɛ nyɛ miracle. Nkwagyeɛ yɛ n'asɛm. Wọ́n aseɛ. Nti it's better for you sɛ ɔde ɔbɛ ho to awurade asɛm so more than anything. Ɛnɛ church ade a yɛ pɛ ni yɛyɛ revival ti asɛm ni yie. Odiyifoɔ sɔ sɛ nso bɛba ɔbɛka w'abrabɔ mu nsɛm akyerɛ wo ɔbɛma wo akwankyerɛ ma wadi yie nnipa a bɛba no ɛkyɛn sɛ yɛbɛka sɛ ɔsɔfoɔ asomasi ba bɛkyerɛkyerɛ mo bible ase so ɔde aseɛ hmm. na adeɛ baako a yɛ na mewerɛ ho so obi nware ma ne ho mfi a yɛnsra no o but yɛdifoɔ aba yi wɔn sra wɔn sra efi efi wɔ nipa no ho na yɛ sra no maame ntufo na bɛ boa wo wɔn namba sɛn. Wɔn namba ɔkɔ six. Six ti asɛm ni yie atwa sɛ obi a wɔyɛ krado sɛ ɔpɛ so onya nkwagyeɛ no mhm. tiɛ ni yie gye sɛ wɔyɛ enemy to this flesh. Mm, ɔyɛ tamfo ma nipadua no. Gye sɛ ɔyɛ enemy to this flesh. Wọ́n aseɛ deɛ ɔdɔ nipadua no bɛ yera. Mm. Gye sɛ ɔtaa ne nipadua. Ti asɛm no ye. Deɛ ɔdɔ nipadua no ɔbɛ yera. Gye sɛ ɔtan nipadua no. So ɔbɛyɛ deɛ nam yɛ nipa ma tan no. Asekyerɛ ni. Ɛnfa deɛ nipadua no demande ɛma no. Wɔde aseɛ. Always hwehwɛ deɛ ɔkra ne pɛ na fama no. Wogye me so a mepɛ amen. Feed your soul day and night. Think about your soul. Baabi a daakye ɔkra bɛkorɔ. Ɛsen baabi a nipadua yi adeɛ ɔbɛnya. Sɛ deɛ ɛbɛ nipadua nyinaa bɛporɔ ɛbɛsɛe. Deɛ nipadua mfasoɔ nyinaa bɛporɔ ɛbɛsɛe. Wate aseɛ? Hmm. Deɛ yɛ mfasodeɛ de ma nipadua wɔ no ɛbɛporɔ asɛe. Nti anɔpa yi mepɛ. Mepɛ sɛ ɔbadwe ma wɔtie me, ɔntie ne yie. Ɛtɔrɔ bi a na kwasi awia ha dwen, kwasi awia didi atɛm. Ebinom koraa sɛ wɔyɛ bayifoɔ, wɔn a wɔde yɛ adwuma nyɛ yoo. Christ na mede n'akyi no, yɛsɛ ɔyɛ Beelzebub. Na sɛ ofie a ofura fie wura ne Beelzebub a, deɛ mede n'akyi deɛ na ɔbɛka afa me ho. So ɔde aseɛ, I want to thank God. Amen. Amen. Sɛ ɔde me bɛtoto Christ ho. Wate aseɛ, meda ase. But listen and listen good. Me deɛ metu mo fo. Munya akyini wate. Munya akyini. Ɛna sɔfo wɔ se, odiifoɔ wɔ se, na saa na Christ nso ka. Amen. Asɛm a meka no monhyɛ no nso. Monhyɛ no nso. Deɛ ɔntaa ne nipadua wɔ yi. Wate aseɛ? Mhm. Woyɛ w'adwene sɛ nipadua no medɔ no. Deɛ ɔhia biara mede bɛma no a, walusu heaven. Wate aseɛ? Walusu. Ɛna number 7 or 8. Bible se menka nkyerɛ wo sɛ deɛ ɔkama ne kra no ɛbɛfiri ne nsa. Sɛ wobɛwu nti wompɛ sɛ ɔbɛka no koraa ɛneɛ meka kyerɛ wo nokora no a wonka no de wo kra nso bɛkɔ gyem. Deɛ ɔkama ne kra no ɛbɛfiri ne nsa na deɛ Kristo asɛm nti ne kra bɛfiri ne nsa no ne nsa bɛsa aka. So ɔyɛ aseɛ nti it's better for you it's better for me. Wate aseɛ sɛ yɛmfa yɛ kra nkame Christ. Masa aduane ado wokɔka wei yɛbɛku wo. Don't say this. Mepɛ sɛ obi a wote aseɛ no tie ne yie. Amen. Ɛntena se ma honam. Tie ne yie. Tena se ma spirit, God spirit. Ɛntena se ma honam. Afotu a mede ma wo no ɛyɛ so powerful. Menim sɛ wofa a ɛbɛboa wo. Mepɛ sɛ ɔbadwemma biara no antra ase nnɛ na ɔnwene nsɛm a meka ho. Tie ne yie. Ɛdɛn ne w'ani daa so na dɛn ne deɛ wakoma ɛhwehwɛ? Yɛka sɛ akoma ɛhwehwɛ biribi a ɔkra n'asɛm ɛna ɛka no. Kɔsɛ akoma no ɛna mogya nyinaa firi mu ba. Amen. Ɔkra n'asɛm na ɔpɛ. Bible sɛ ɛɛ fa ma w'ani nka awurade ho na awurade bɛma wo nea wakoma pɛ. Ma w'ani nka ne ho no ɛnyɛ mpaebɔ. W'ani nka ne ho no ɛyɛ n'asɛm no. Mm. Wate aseɛ? Ma w'ani nka awurade asɛm ho. Na awurade nso ama deɛ wakoma yɛ dɛn? Deɛ wakoma pɛ ɛyɛ nkwagyeɛ. Amen. The blessing of your soul is eternal life. Amen. Hyɛ no nso. The blessing of your soul is eternal life. Nti sɛ mete Ghana ha na sɛ menya dan metɔ car mewɔ stores bɛsɛ 80 mewɔ anantwie mewɔ nwan ebi kura gu ɛɛ eh, akua kosɛpɔn ne kurom nana akua kosɛpɔn agogo agogo ma nantwie guɔ na meka nantwie yɛka sikafoɔ a meka ho a ɛno yɛ ɛno nyɛ the blessing of, of your soul mm -hmm. wate aseɛ yes. the blessing of your soul is internal life amen mepɛ sɛ ɔbadwe ma wotie me tie ne yie amen amen memfa number 8 anaa madu sɛ 8 8 the eighth one ɛyɛ sacrifice mm. sacrifice the eighth one anaasɛ uh, harvest yourself sɛ wode wo nipadua ɛbɔ afɔdeɛ ama nyame sacrifice sacrifice what you say from your head to your toe you need to forgive Christ uh, give, give it to Christ sɛ wode nipadua no nyinaa a sacrifice wode bɔ afɔdeɛ ama nyame what you say wogya biribi mu akyɛ ɛna wobɛtumi aka sɛ mase a mete ne Christ oh, oh. owuo yɛ mfa so hmm. So wate aseɛ? Yes. Ɛno ansa na abɛtumi aka. Good. Ti asɛm no yi. Mepɛ sɛ the eighth one ɔbadwe ma wotie me rekɔdo na tie ne yie. Mebusa wo question. Nti firi wo tiri nwi ɛbɛso bɔhwɛ wode abɔ afɔdeɛ ama nyame. Nka woabɛhu ho. Ka waa wobɛgyina hwehwɛm ahu ho ne wahunu Christ. You can see yourself again. Ka bɛhunu Christ wɔ ahwehwɛ no mu. Ɛfiri sɛ wo tiri nwi ɛbɛso bɔ werɛ anaa wo nan mmorɔm sɛ wode abɔ afɔdeɛ ama nyame a nka nya wode abio because adeɛ bi a wode bɛbɔ afɔdeɛ no adeɛ no you can control that thing again. Sɛ wàá tẹ̀lé aseɛ nti mama message bi the real sacrifice also. Yes. Aye, aye, aye. The real sacrifice. Afɔdeɛ fata. Afɔdeɛ fata. Twi na ɛda so no no. Afɔdeɛ a ɛsɛ. Ma kyerɛ sɛ nipa bi a wɔnum afɔrebɔ no nkwagye abɛbɔ no. Mede abɛto YouTube. Nipa biara a wɔnum afɔrebɔ nkwagye abɔ saa nipa no. What you say? The first sacrifice is your soul. Amen. Nyame wa ama asase so just ayi bi kɛkɛ o. Ɔbaa for sacrifice. Ɔyɛ afɔrebɔ that is what otimi duru ha. What you say? Sɛ adeɛ bi wɔ hɔ ne yɛmfa maa wa, yɛmfa nkyɛ wa, ntumi mfa nkɔ. Gye deɛ wa wasɛm fifiri atɔ. Na adeɛ bi nso wɔ hɔ a yɛtɔ, ɛyɛ nokorɛ truth. Wɔsɛ buy the truth, set it not. Ɛne yɛtɔ. But Christ yɛde ne kyɛ, ɛyɛ afɔrebɔ. So ɔde aseɛ, ɔyɛ afɔrebɔ nti na ɔtumi baa ha. Nti onipa bi a wo nso pɛ sɛ ɔkɔ baabi a Kristo wɔ no, gye sɛ ɔnso wonim sɛdeɛ ɛsi bɔ afɔdeɛ. Nti afɔdeɛ nyɛ ɔbɔtɔm sika no o, ɛna ɛnyɛ dan a wode akyɛ nyɛ no. Awurade hia wɔ dan wɔ yi, onipadua ne wo kra sɛ ɔde bɔ afɔdeɛ. Nti Paul sɛ fa onipadua si hɔ sɛ afɔdeɛ a ɛte aseɛ. That is number 8. It's better for you so who sacrifice. There were so many pastors, prophets. Yo, wɔn nfa yɛ nipadua ma afɔdeɛ. Ɔpɛ master kraman. Amanfoɔ yerenom ɔno wɔn da. Ate aseɛ deɛ ɔpɛ na wɔyɛ. Ɔno tumi de ne nsa si ne bo sɛ nyame deɛ pa ma yɛn. Ei, na adeɛ a mede abɔ afɔdeɛ nso, metumi sɛ awuru. Adeɛ a mede abɔ afɔdeɛ no, metumi sɛ awuru. Metumi sɛ control. Mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ tie ne yie. Sacrifice is better for you. That is number 8. Nti ntra se nka sɛ mawie heaven korɔ na bɛka ho asɛm. Amen. Amen. Sɔfo heaven ne deɛ mɛkɔ bi ɛyɛ wano waka aka sɛ ɔbɛkorɔ. Sɛ ɔde aseɛ Yes. ɛyɛ wano ka deɛ waka aka sɛ ɔbɛkorɔ. Te asɛm no yi. Ɛtwa sɛ o sacrifice yourself. Na Yesu nso ka asɛm bi. Ɔsɛ deɛ ɔtene ne nsa so funtudadeɛ mu na ɔdan n'ani hwɛ n'akyiri no ɛmfata n'ahennie. Watene wo nsa so funtudadeɛ no mu a ɛwɔ sɛ ɔhwɛ forward. There is no need to look back. If you look back, wobɛlusu because wobɛdi dɛm. Funtu dadeɛ nsɛ mede akasa pɛn. Funtum dadeɛ mede akasa pɛn. Sɛ wosom no sɛ aboa no kɔ a ɔne ɔyɛ aboa o. Ɔkɔ onim sɛ watwi w'ani. Nti baabi a ɔkɔ no ɔkɔ speed ɔde kɔ na ɔde korɔ. Nti w'ani bɛteɛ no na akora no akoa wo ama wo nsa kɔhyɛ mu atete wo nsa. Otaa nyɛ nso ɔbɛtwe wo afa dunsini so ma awaawa. Ɛna obi a wadi dam nso nni hene. Sɔre aseɛ. Nti deɛ ɔtene ne nsa so funtum dadeɛ mu na ɔtaa n'ani hwɛ n'akyi no amfata Kristo ahenni. Wate aseɛ? Ebi a waba Kristo mu but still wadwene da so wɔ wiase. Waba Kristo mu but still woda so ne wiasefoɔ na ɛbɔ mfata Kristo ahenni. Amen. Amen. Mepɛ sɛ no anɔpa yi afotu a mede ma wo no mekyerɛ wo kwan a bɛfa so a heaven wobɛkorɔ. Amen. Amen. The ninth one ɛhɔ yɛ awoyɛ. The ninth one ɛyɛ awoyɛ. Wɔsɛ nneɛma bɔne a ɛwɔ mu nyinaa no wowo. Wade aseɛ. Nneɛma bɔne a wɔn mu nyinaa ɛwɔ sɛ wowu gu. Na pregnant the word of God. Wate aseɛ? Wɔ sɛ nneɛma bɔne a wɔn mu nyinaa no wɔwo ɛhɔ yɛ awoyɛ. Tiɛ ne yie. Wontumi nyina. Obi a wanyem ɛnsa anyem bio. Obi a wanyem dada ɔnsa anyem bio. Sɛ ankorɛ ɛyɛ ma a, sɛ nneɛma fi yɛ ma a, na ɔpɛ sɛ ɔde nneɛma pɛ gu ma gye sɛ nneɛma fi no woyi to gu. So ɔyɛ aseɛ mm. Obi a ɔnyem ɔnyem bi ɔnyem bio ɔmu ne nsa koraa bio. So ɔyɛ aseɛ sɛ ɔnyɛ pregnant a womu nsa bio kòsi sɛ ɔbɛwo ɛwoɔ n'akyi bɛɛ bɔsɔ mmiɛnsa anaa 40 days ansa na abɛbu nsa wabu. Nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔnyi nsa ampa deɛ a ɛwɔ sɛ deɛ wopɔn nneɛma funu a wɔn no nyinaa no wotu gu. Wɔde aseɛ na wahohoro nipadua no mu na afei wode the word ahyɛ mu. Amen. The question me bu the whole world and it's are you pregnant the word of God? Oh. Mary nyinsɛn no he didn't change his name. Yɛnka nkyɛn sɛ yɛhyira wo mɛm. Mary onyinsɛn no yɛntumi yɛnka nkyɛn sɛ yɛhyira wo mɛm. But the mmerɛ wɔnyinsɛn the word wɔduru ne cousin hɔ no asɛm a ɔka sɛ Mary wɔhyira wɔ mɛm. Ah, ah, ah. You need blessing in this world. That blessing is the Holy Spirit. Amen. That blessing is the internal life. Amen. You need blessing. Nti ansa na abɛnya that blessing, you need to pregnant the word of God. Amen. Mm-hmm. That is the ninth. Ibisa o. Nti ehwɛ mu a yɛhunu Christ. Wokɔ maternity ward a, apemfoɔ kɔ hɔ a yɛhunu sɛ wei wanyam. Wei deɛ yɛ fibroid. Ne nyinaa nso afuro no ayɛ kɛse. Na wɔ labour ward hɔ. Ɛna wɔ labour ward. So ɔde aseɛ. Hmm. Afuro no ayɛ yɛ kɛse. So ɔde aseɛ. Hmm. Ɛtumi ka kyerɛ sɛ ɔdeɛ no nyɛ fibroid na mmom hepatitis. Good. Ɔyare. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Nti afuro no ayɛ kɛseɛ mmiɛnsa no ɛnyɛ wɔn nyinaa na nyem. So ɔde aseɛ. Hmm. Ɛwɔ bi wɔ hɔ nom a bia. ɛna anyem no ɔhwe biara ma no fura akuntu nti wonka sɛ hwɛ wɔnyem bɔne nti obi nyin sɛ wɔhaw ne wawo musuo obi bɛnyin sɛ wɔhaw ne wawo deɛ bɛyɛ musuo obi nso bɛto nkyere bi nkosua ne wahwɛ ne nhuritia saa na teɛ nti afotu a mede ma wo nɛ no you need to sit down and sense it. Amen. Are you a Christian? What is your aim? What is your purpose in life? Asɔre no a wokɔ no, wokɔ no sɛn? Anaasɛ mebisa wo sɛ, nti Jesus ba a woka wɔn a ɛkɔ no ho? Bɛduru no ayɛ o. Menim sɛ ɔbadwe ma wɔtie me no, ɔbɛtie ne yie. Wogye me so a mepɛ amen. Na sɔfo awie bɔ yɛ ho dodo brɔda brɔda brɔda. Meka nyame so no kora na akyerɛ wo. So ɔtumi change w'adwene nnɛ na afa Jesus a you be blessed. Ɛnyɛ bless sɛ ɔbɛtɔ kaa o. Mɛmɛ ka bless a ɛnyɛ kaa asɛm. Kɔsɛ akorɔmfoɔ tɔ. Wate aseɛ? Awudifoɔ tɔ. Corruptionfoɔ tɔ. Aban mu mpanimfoɔ a ɛkɔ bɛyi obi bɛtɔ kaa ne bɔ den nso wabɔ korɔ no. Sɛ kaa ne pɛ nko a kɔntim tɔ. Ana mehyia gama bi ɔyɛ adwuma wɔ bank na mbusa sɛ masa agye sɛ na wabɔ ne pay na mesɛ na ada kaa wei mu ɔsɛ ara sɛ sɔfo bank deɛ woka sɛ ɔbɛtɔ kaa na abɛtɔ na mesɛ ampa mate aseɛ ɔsɛ wote aseɛ sɛ na mesɛ mate aseɛ sɛ deɛ wonim no a wonim no a mepɛ sɛ obi a wɔteɛ me nnɛ ɛntie ne yie tie ne yie the knife is pregnant hmm. heaven a yɛkɔ no nsɛm a mebobɔ so nyinaa no wonim a wobɛyera hmm. wonim a wobɛyera te asɛm no yi to ahantan gu ate wonyim ahantan wonyim dwɛ wonim adwamammɔ dwɛ ahantan ahoɔyɛ a wonyim satan hyɛ ɔma obi a ɔkora ɔyɛ bɛnbɔ nsam ɔbayifo hmm. obi wɔn ɔyɛ ɔba abayifoɔ obi jɔn ɔkɔt sɛ saa nneɛma wɔn nyinaa wɔn firi mu a ɛmoa wo pa wo ho akyi wogye me so a mepɛ amen saa nneɛma no ahyɛ wo mu ma no bible sɛ onipa wo mu wakoma mu ɛna adwemmɔne ahyɛ ma hmm. ayerefasɛm adwamansɛm akɔhwisɛm ɛne wɔka no wɔ mike. 7:21. So ɔyɛ aseɛ nti na anɔpa yi hɔ na mekasa kyerɛ na hɔ na etie. Ah. Ɔbadwemma wɔ yi, onyansani wɔ yi, wɔsɔ yi ni abɛyɛ o. Wɔn a ɔdware ma yɛ ho afie no bɛnya da nkwa. The tenth one a mepɔn ka wɔ sɛ mede kɔ bɛyɛ 12 but mepɔn wɔ ha. You need the garment of Christ. Amen. You need the garment of Jesus Christ. Ɛwɔ sɛ ataade a yɛbɛhyɛ wo no ɛnni mpamoyɛ. Ɛwɔ sɛ ataade a yɛde hyɛ wo yɛ ataade a yɛ ntaamu. Ɔyɛ aseɛ. The garment of Jesus Christ is righteous. Ɛwɔ sɛ ataade a yɛde hyɛ wo no ɛnni mpamoyɛ, ɛnni mpamoyɛ. So ɔyɛ aseɛ. Ɛwɔ sɛ yɛfrɛ wo saint. Mepɛ sɛ nnɛ meka asɛm kyerɛ wo. Ɔsɛ dress wo as a warrior. Ɔsɛ ɔtwa w'akoma twa tia. Wade aseɛ. Ɔsɛ ɛde asomdwoeɛ hyɛ wo nan. Ɔsɛ ɛde nokorɛ bɔ w'asene. Ɔsɛ nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ ɛhyɛ wo ti. Na okura Nyankopɔn asɛm a ɛne nkrantɛ. Na okura sound that is faith. Mepɛ sɛ ɔgye di ni a wotie me nnɛ. Ɔsɛ the garment of Jesus Christ yɛde hyɛ that is the tenth one. Amen. Tí asɛm ni the garment. Obi a wagye Yesu Kristo adi bia no yɛde Kristo ahyɛ no. Yɛde Christ ahyɛ wo. Mepɛ sɛ anɔpa yi menkura hwee o mekasa saa ɛyɛ m'adwuma. Mepɛ sɛ obi a wɔtie me no hwɛ ho hwɛ na busa sɛ ataadeɛ bɛn na ɛhyɛ me. Look at your dressing now spiritual and physical. Wɔn sɛ ɔsoro daa ne w'ataadeɛ atete ɛkyerɛ deɛ woyɛ. Ɛkyerɛ deɛ woyɛ. Wɔn sɛ w'ataadeɛ no ntamu wɔ mu ɛkyerɛ sɛ wadi bɔne pɛn. Wɔn sɛ inki akeka mu ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ correct ɔnyɛ qualify. Yɛkɔ ayefohyia o nti wohia ayeforɔ ataadeɛ. Ataadeɛ no ɛhyɛ ayeforɔ no ɛno bi na wɔsɛ ɛde hyɛ wo na adaadi sɛ wo ne ayeforɔ no na ɛkorɔ. Amen. But sit down and check your lifestyle. Many pastors ataadeɛ ɛhyɛ wo atete ebi to ate ebi akyiri awae ebi mɔtoɔ mo ate yɛatetam wɔyɛ sɔfo nso ɔyɛ fornicator wɔyɛ sɔfo nso ɔyɛ lesbian wɔyɛ gay. What I say? Ɔsɔfo nso ɔyɛ arm robber, ɛkorɔmfoɔ. Because the aim ɔde bɛ di sɔfo no purposely for money. Yes. What I say? Yes. Aim ɔde bɛ di sɔfo no purposely for money. Nti asɔfodeɛ no wayɛ no sɛ business. Presenters kɔkaa ne abuafo. Ɔde nti na presenter masa woyɛ ne yɛ nkoa ne mu nte. Onim bɛte. Sika nfam na mewɔ o. Mehwɛ adiifoɔ bi a ba ha bɛtotɔ cars. Wɔ ebi awura yɛ ho firi yɛ tirim bɛsi fam. You call him a prophet. Wate aseɛ? Ebi kyerɛ abosom, ebi nso kyerɛ nkura, ebi nso kyerɛ mmoa. So wate aseɛ? Many names na yɛde atoto yɛn ho so. Masa meka no koraa kyerɛ wo. Meka no koraa kyerɛ wo. Ɛda Yesu bɛba no obiara nnwuma bɛda adi. Obiara awɛ. You call yourself a minister of God. God call you awɛ. Ah. You call yourself a bishop, cardinal, prophet, evangelist and apostle, but God call you awɛ. Biribi bɛba yɛbɛkyekyere wo. Yɛato atwere sum kabi mu. Yɛde wakɔto wisi a ɛnum da, ogya a ɛdɛre a ɛnum da. Mafotu a mede ma wo ni. Look at yourself and watch your lifestyle. Look at yourself and your garment. Bere bi a wodi bɔne no ne yɛ pempam, wosrɛ bɔne fɛkyɛ ne apam. Nti w'ataadeɛ no wɔ mpamyɛ. Ɛbɛtɔ biribi no na wo ne Kristo nsɛ. So many dot yɛpɛ pure white, yɛpɛ unique, excellent. Wade aseɛ? Nti watch yourself. Aberanteɛ Jesus dɔ mabɔ nneɛma du so ɔbadwe ma nfa ɔnfa mɔbra heaven ɛbɛyɛ dɛ sɛ wɔn a bɛkɔ nyinaa yɛ saint wɔn a dɛm ne nkekaeɛ nni yɛ ho wɔn a bɛkɔ nyinaa yɛ righteous wɔn a dɛm ne nkekaeɛ nni yɛ ho wɔn a bɛkɔ nyinaa yɛ wɔn a nyim Nyankopɔn asɛm nokoram wɔn a hyɛ the garment of Christ wɔn a bɛkɔ nyinaa yɛ wɔn a wɔpa wɔn ho akyi wɔsɔfo ntodadeɛ mu ɔhwɛ n'anim wɔnhwɛ n'akyi ɔbadwe ma matu fo nnɛ sɛ onyame hyia nyame yɛ adom ɔkyerɛ bɛsɛ hyia. Amen.